0598 994 994 0598 994 994 ye je wadwen kire sesi a mo hawa ewo mu krum ho jaso adwuma bi a yede ye nsa aka na ye gyae amanaka kwan mu ana nsuo sem nkane asem suku bi a eso apa susan yiri afa kuro na ye gata sem ye ball asem ana se ohaw ben poten ene wo ukrom ho a wo pesa animanimu yayi no yetu ho anamo twempanifo de wo mo ba krom ho ema wo mo behwe epe ho asem eka 0598 994 994 bedwafo so ofie ha anopa wo bete wo mo nka no da nchen a ene ye ne yewura nom ebesi nkonwa yewura nom asofo a wakon kan abrabomu odidom anim na onim badwa mu sɛ de kasa kyerɛ nipa ma yɛsesa yadwen yɛne wɔ mu nyina etena ase ene obete makunwe wɔ ha obi akunwe wɔ ha we akunwe wɔ ha we akunwe saa kunkum no yɛpɛsɛ edi nkɔmɔ enora da ya na yɛbɔ wɔ amane kwa amedanso anɔpɛ yɛbɛsɛn akɔhɔ na yakɔ akɔdi nkɔmɔ ahwɛ ade akyin yɛ die na asi akyire enora korɔ no a yɛ kasa yɛnwie yɛ kora kɔ anwumire mu hɔ ɛna wokɔ ahafo a ɛhɔ nso amane bɔ ba yɛ sɛ yakum obi ɛwɔ hɔ ni nyina so yɛ mɛma yi ɛna ekum ɛma yi yɛde ho nkɔmɔdie ɛbrɛw yɛbɛkɔ 90.7 FM sesi ai de yɛgye wadwen kyerɛ 0598994994 ade akye bia fa wadwen kyerɛ ɛbra na yɛmɔ nkɔmɔ ɛwɔ ha 0598994994 hello good morning. Good morning, sir. Me pacha udini baby okasafi. Aje bafo do da friend amen. Yeah, that's Adea Dr. Ba CCA. Na ya hawa kesi e wo ha pa ni ye ku ye Dr. Ba bipo bi wo ho bipo no so no ye sempani fo so muntimi nye ko muntwa mfa bo megusu ma ye se be ya kwa ni betimi afa so akọ school ye bipo no so de na kwase ni ede the sempany voice so munyanye kuta akrama ya obuntwa kwa bepono so ma no mfabo enguso na kwa no endimto ma eza totoba ne kwe wachi no mu hu ma ne papa ya ha fa no yo yeda ase bebre yewura amen odi ade free dotoba o say dotoba kwan mu bepo bi wo ho enom se yentwa kwan no so kura mpo a yemfa abo emeguso na honante enye kama. Hello good morning. Hello good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Sorry, went me unconnected. Ewo ho 0598994994. O ba dwumadie so o ba be kire wadwen ukrum how pa ewo ho jaso ya o pese yetu ho anamo edema friends sia. Good morning. Good morning, boss. Me ba cha odini ba bia okasafi. Kajo medeji egenega. Yo, bra eben yeda ase o kasa free hen. Nkoranza adehemai. Me ba cho mu hawa jaso ya o pese yetu anamo eye de wen. Me hawa jaso ya mutu wana manka meni beje. Ye ni baby ye di we bia begu. Se bola ye di begu e wa adehemai. Na free so free. Picture e babisi abisman kopum ofofuo street light bi ani wo nti ade kan sun obi ja wo yo boni a no anse wo yo boni nti yami pa ayesa ni ma menu yo yeda ase bebre ne wadwen nkyira na wo de abetom o se adehyeman niema miri ne ha wo mu jaso ya babia ebeto sumina na bola aguo na nkane asem street light no wo ho yade ha adwen. Good morning. Good morning. Me ba cha wodi ni baby okasafi. Aje friend confuse you because friend kum sadumase. Yewura ma yintie wa no paye makrum sadumase mo haw ne de wen 90.7 FM. Say how pa street light no. E jijo adal photo ahe. E do nyira e ho nyina etum. Ena uko street bi wa e friend gidim. Public toilet, almost here we are, so don't be no many parts and so yeah. Right. And the last one,
But you have no tank at it. Water tank, but it's not supply the whole town. Or much yes, you are not that city. Yo. Did a mock at I didn't know. Ye da se bebre enti no gidi mu no toilet no ye sia wie ye mie ye tank ase enso ensuo no ye nhwe na ye ma supply no enkoye ye da se bebre. Hello, good morning. Good morning, sir. Me ba cho udini ba bia kasafi. From Great Assassin. Ye da se yewra asase. Wo kasafiri he wo community ye de wen. No nation school side o. Nation school no wo bro no ben so. Honorable de kum bremai filling station na agunu. Okay, and the yamfa ne say o bremai. Yeah. Aha, mo how ne say. The problem part is what pai udu bremai first bump na wo na. Also ma to fence wall bi wo side ho. First bump na ufite Nkoranza ba left hand side. O branch adan wo bebre na kashu kakra bi wo ho. Nti anadu ana boys bi no makwa kwose so jeje amanfo phone. One factor. They told me you me quarter planet no so. Masa sisi egun Nkoranza ba bia especially inside no. Udu ho a ubedu bi fie no de abo agu ho ubedu ho mani pa no ba bia find no de ni agu ho. Instead say nkasa nkofo no pia bonte no mba kire ba bia say anase say wo hu ba bia ubedu side ho a nipa won ne tentamu no kwai da ho a wasi kwai no. Maybe yusuka. Okay. Enti mpacho sinipi mayenhwe ekwan mu de wen baako ena yebetindi aye mfa nto ho na yegina so de aka asem no. The part of pai we have nation school one be say great assassin junction wo hia e betro wo ba no obi asigulan dan o mu sie na e wolantil o mu mo so ye ko fa tamperness amani pa na o mba hwe o mu se dan ti kom o ma bodan no so asna to fence wall. Yo ye da say ye be frɛ empanimfo no na yakotu ho anamon ye bisa ndia wo mu enim. All right, obi nyamae ana obi also. Okay. Hello, good morning. Good morning. Me ba jo udini ba bia okasafi. Yo, nana abruchire jase ni me free asuo so. Yo, nana ye da se. Me tia wo ne wotiefo, ene wo dwuma yefo nyina. Ya me tia mo sompa mo so Nkoranza man. Ni a ha me pa ni. Em se efi Nkoranza omo yi kwan na kwese ko enyina se no. Omo pia kwan no nyina kosi. Asuo so kwan no omo fa grade and see so nya so he. Ya kwan ne nya kura ni ba bi kura mfa. Mentimi hu asuo so yanka kuru no ho a. Menim. Ye to so mienu. Eye mi ni ese mo kan tampra ne office se ade omo ye no. No kwasem asuo so kwan dada na eda ayi Calvary City. Ebe si asuo so aye tete kwan pa ye ka so kama. Tampra ne fo asisi dan asikwa no mu. Omo dika pro mu dika kwa no mu nyina. Enti asuo so se ni ba bia ye fa de ba Nkoranza. Sompa FM. Ade ko enti ma omo ye sa. Sasa omo kwa ba bia nka mo ko to za kwan da ho aye tete kwan de nka mo hwe na muyi kwan to mai. Na nso kwan ni nsi nyina omo sisi adan a. Ye se asuo so ufa sa kwan so wunya ba bi mfa. Na obi asidan, obi nya nsi de dan no, na odi nnua bo garden. Asikwa no mu, se ba nipa mfa kwan no so. Ye nim de ndi atampra ne officers no omo ye sa de no mai. Ne sra madawro ma panimfo medem na omo hwe na asuo so ye nya kwan. Ana se ye nyi kwan da ba bi da wa ye fa okra no so. Omo mpia so mai. Na yenso ye kan Nkoranza man no. Da wa se. Nana yenso ye da se bebre. Ebusiafo ye de ofre dwumade no besi ha. Ye kone kakran. Enti dasene ye besen ba betoa so na monso a moaka mo hawo no ya ba beje na yetu ho anamo na ne ayaboa no nyina no nyame ya adom a efiada a ewo ye nimu yi anwumre no nso ebremu no na wahia nanaba keifa one badwa no betena ase na afi ya dosuko ewo sansem mu ne esese oyi asema no beba be ya no ne esese okyirem ebeba abekyirem enti no efiada we anwumre na de afidie na to ha yeyi eno anu wie tu we hu anamon wie a dasene na yasen agense no foforo ba ye twen dasene no ubetima ye video no mama no nware bebre ubetima ye video tietia bi
hawa ewo ukrumu no na wode aba ye WhatsApp number no ye 0598 994994 now they are tosa WhatsApp number we so wode toso eno so na naba ka fatena ase a ye bebo sa video no ye beyi video no nyina utwa picture so de amaya na watwa picture no ye utwa picture na wachire bibi kakra kan ho kurukura ewo so adekoro no de fa ho say ye dan a na wachire dan no mu say bia ye chips compound ana bia school dan ana bia ye bungalow bi na wachire mu kama na ye tenase a yafa ede nkomo wa wo twere ede aba no wo twere se wo de udin kan ho wo de telephone number kan ho na fe panyini bi o krom ha wo giri se bia owo asudi ana sede se otu ho anamo no wo de ne din kan ho a eno nso ebeboa ama nkomodie no aye fe ko enti no yenhye eno enso yeda ase bebre ewo ha mema badwafo no akwa aba kakra na yenhye ase emprapra kwan mu na afi bibia enko akua de medikan amanache yate nka one apam nyina yedikan amamache yate onka nana wona wa be join ye pacho good morning morning Owoahene na efie ye Ajadom odi adom yen Adea Akye Abia so yedase yo anamonu ni ya prapra kwan mu aba abeduru eha enom yewo enkomo a yebedie na esansa adechia wo na wotena adwamu atu anamo wo nkomo a yadie huin no ne tew firi ho na afi ye ntoa so emfanko apart from the ayakan die na wo de bekọ die na atie for no expect Friday me da se bebre emse ye somno ye mini se ye besomo enti se 7 preduasa ye da anase ya dempo a esomno de ye sori asomna na ye som Ghana fo amutie me emse empeni se ye bodama ye di frifie enu nti me sha ase no na wo se me di free mia me kromu Nkoranza bunu east ye Nkoranza north and south tokro bia mu ni brono bia mu onze de me ye much concern pa mani abre obi boso edan ya yesisi kwan mu ba de ba kokora obi ankan na me ya me boso wonu mo kosie nipa na mo de anwea na gu kwan mu na mo fitim ka kwan mu na mo fitim water no esie ye bia okuduru ha obehu bi ye beyi ni nyina afiri Nkoranza ne potema ebe kakra uhu bi sompenti enu achi wonu ma ewo say 7 preduasa wo ye bibi bua wonu ma okuro be kokoro bi no na mo hipi net ye ka afro kura ntimi mfro adan mo se ka etu Amerika e okuro mo enye bone se mu ye speed drum say di pay etimi bua no adwin se sebe wonu ma hipi no tinete okwan mu no omo kuro mu gata no anwe si na mansu atwi afo mo so mo twa aban nipa no wasede right goes with responsibilities 90.7 FM asudie se aban som ya yeso ye wasudie se yesom ye ho na nya bibia na ebo aban no so de to so biem adwuma bi na obi di ne nsa aka se ye ebia MC anasa aban bi anase sabi kuo bi na omode wo nsa aka ne finishing kwa ebe nam so be wie na sabi kuro no anasa o mamu no nyina benya so mfaso no ni nyina nso ye behwe ya kwansem eto da bia na ehia se sabi enye gidigidi o sa assembly mu meyi kwan mu no nyina mayu ebi kura na mfiri ha kakra ye nti mfiri ha kakra ye nti ena sabi preduasa okay mfiri ha kakra ye nti ena sabi preduasa ekwan no nyeden enkoso anase ye ntimi ntwa kwan no na ye hia se sa abo de gu ho ebi ho kura na ye ntwan abayo community na ye betimi aka bo medi ntoboa na ya den yasa abo de agu kwan no enu so yetu hu anamo ebi so ho na assembly no ehia se community no ya ready se ebi kura e beto fuel kakra assembly no so ye so kakra ye bedi hu dwuma ye hwe street light asem mo kan yi street light no already no wonu mo eje yensika e wo street light ho enti mpotamu bia no eye se yetimi ye den enye street light e wo ho nana meda se minim se enkomo no fiada ebeye de mintawa no na ye wo
ye Kwame Danso na ye di nkomo bi wo ho aba na no na ebeto dwa se Adea wona ye mobile man adwuma akromfo bi akotake won ama ewu kura bam na ye ne Derek ye nua Derek ene di nkomo boy amane enura ye kwana yakohwe se no akidie na asie Derek, good morning. Good morning, open the na anopen so apomu te saying na medum apomu ye yo ye da ase ne adwuma wo ye ma ye enura ye tiefo ani aso papa na wo bo amane ewie ye pese ye san ba wo nchen na anopai ade chin ye kuromu te saying de na nkrofo e ka wo brebre waso ase ade na asi owuo na chi yo me da mase na machia matiefo anopai ene adwuma pa modire edebo Ghana man no question ne mo kan no de tini sadia wasi akan na 90.7 FM ye aprosifo afamu a eno nso bambo sem no etesen de na muhunu ewukurum wa say hanum no problem e wo hanum no say aprosifo a ye wo mo a omudi dwuma wo hanum no so yie metima ka say aprosifo mo ha be 5 and I say 6 and so kronu so enti abasa no ana mo so mo ni kade bi omode eye operation ti se car ni moto ebi ni ho kai wo hono ma access ho no ma omutimi mfanya adwuma bia enti youth na mo wokro mu ho no ena hemfo ene nkramofo mpanifo nyina endo mo koyi meeting se endo mo be demonstration kese ene press conference na omode ato abana nim efenya ade we na ye ade edikan sa area ho no no omuko twi obi fili dem bu toku no akonfo emu dwane o ma mfa hwe omu dwane ekoe Sompa so hono so a omukum ai obi wo ai bantuma kwan so tichani ono so mukum no ya hu bibia eni fo hono mo se kum tichani ba ko so wo kaliji kwan so eju timi se robin bia be sia bia omukum ni pa action bia ni ho a omu take wo ha na police so wo ka so a omu se omu person na omu de omu ba ha no ye recruitment omo ma recruit omo foforo a omo do ma ba na ya na nimdie na ensheda enye kesipa because of nipa na ba adwuma mo foforo onu nim adwuma na nisu yie enti omo do mo ba afi na pani na onu wo ha no ye commander no ene chief inspector na mo ha no mo ba hwe omo no afi no mu teno mo adwuma ayi na adwuma na nisu kakra enti e ba sa na e ma ha no no ubo ka bia omo si police for omo do ma ba na nim adwuma na nisu enti ama adwuma na ye no edi enti de wo mu no se ne de this is no fresh or Serena press conference no ye hodu no kaka na ochina divisional commander mo beba aba be hia timamfo no na regional minister so eya mfo no to beba ento ba wie na omo be come nsem na still anko ye dia and then na demonstration na omo person mo ye any press conference no omo person mo ye no na ebeba so na ye abusua no famu so wona afiri mu no abusua no nso wo mo ho tesen na abusua no de na wo mo eka sese wa se abusua no de no kwasem ni ayroho asifo yi de nti ayroho asini se abusua no de abante bako ofiri mu papa eko maka ene ne bra de kingdom phone run no shop no angasa oni papa nyina bomu ko maka omo aba na nka omo ba be ye omo firi maka no be ya na omo ye program ka sie bi e de nsa fra manfo enti za na ade be tia mo my program na asem ni sie enti ama hero ho abafio enti se abusia no e ka so omo hia justice enti se omo pese justice to prevail na omo hu ba bia no kro ne be den ebeda ata na ye kasa na omo be 90.7 FM ye mu nyamba bonti ma ye hu ne eko se omo do omo chi omo do akọ divisional office omo do akọ divisional table sese ye twen se bia report bi be ma ba be that na ne ye twa ben abusia no omo so munya nte bibia mfa ho emfre chi no ma chi sa two suspects no munya bibia mfre omo ho ente abusia ne de omo so omo pese pepeyo na di na omo hu na omo abeya ma akoma so aye den atomu yam sana sese abusia no so eka yo enti mpacho sese ni padodo se na ya che wo mo efiri na ano asem no si en bepem ne omo chi nipa mienu ano ko ko chi omo ketekrachi omo ko tra boat pantumu ana omo ko ye fresh omo ko sunsuo na ko ibota oti region all right enti emra na omo ko tra yinu no o hwe omo dimi na ne sene na omo ye omo hu wa yinu ma mama for perspective and omo frɛ oti region
police ayi omo ho no say nkofo bi omo no muti pantum omo ba beto omo hwese no omo ye na ene no omo kura na omo no mususu say nkofo no be nipa bondefo enti ampa police force so ebe hia ebe gina so na no enti pantum no be lande ye no ana omo ye say no omo be boss search enti according to formation ye nya ene say omo boss search na kese omo kura two na two no omo lance say enti omo so na ba ko so ye ni dread na ba ko so ye rasta enti honum no mo frɛ hanom no police for na almost so afraid divisional police no almost so crime officers no almost so ebesin kofa akofodo mo besin ko but almost say almost suspect into me kasa dia almost na de ankasa de bet for now they are suspect enti ye de wo ma ba Kwame Danso almost do much ko division no wo hefa e wa tebubu division no wa tebubu ya te da wo mbe kokoto ana and I say ayina demonstration na be koso na press conference na be koso nti no man telephone ka to choma ba be my information na e koso e fast action on marching go for nti asat na do police for no nyamfa report bia emma bontinti no we are here to hear from them na me adomo mo so chena o meba nti o mo ba na sa ko sisi be ba say omo do mo kokot da be na omo do mbe kokot na de na be pie mo aba nti ye so mo no omo ti me ba na ye be hu the next aya ebeko action ebeko this ochina de manti bibia ye mo abodwo de a na kire se mo demonstration no benya abaso and de beba so life right ma ye na wase anopei ene agiremu ye besan ba ho nyame ya adoma ochina na ya ba abehwe se empanifo amane a wo mo de aba no atomasom na se antomasom ye besan ba ho nyame nshira 90.7 FM nyame so nshira so. All right, ebusafo yenua Derek na yete ne nka no ono ewo Kwame Danso awudi a akoso ewo ho no emu nkyeremu na ode ma ye no yebekọ ahafo mantam so emu nora ye nka bi nhyiemu oba ne ne kunu bema ebuafu ama wajaba no kwan sesi aye kasai oni ate asefo asase so biem afen video bi enso circulate quickly be 1-2 minute video bi ye bebo school mu wona e wo body house senior bi a wo ye kan say ohomu akro say odi na wuo say wo ye ne den yo odi ne ti bobo ho no toast be ma ye video no at the appropriate time na eno nso nanaba ne bedwa no akira adwen kakra wo ho ye be ko ente ye ko ahafo mantamu na yahwe honom nso amane a asie na afi yetime akọ na yaman boni a wo ho no nidin de Ebenezer anopei o mayen update every ahafo mantamu Eben, good morning. Good morning. Na anopei apomu te saying na me adom na so adom ne ahwe ye nti ye ho ye apart from ne asi wukrum hoyi enkyeremu poten ene de wo hen the dance said the wedding kan Adea asem no asuja no sa pepepe energy obipiemu ewo ahafo ano southwest about compensation so a enrada omo anti asem de ni nyina koba se abranchi dia wono security guard a owo mining concession the mining site here ewo people so ewo ahafo no southwest about compensation so no watimi abo ne kanchime to a sisi ame no kase na ababa wa no entiatia so asase sugem na enkra ne kire mu kire se wo hwe abranche no ene oba na wo mu mienu nyina ya adofo na wo muti wo mu ho ase kama eno na wo bia ehunu die pie firi mu ba ya sisi ame no kase no watimi ato ababa wa ni tu a wato na nanom won sie dum na asem de beto oja pe enam sa abranche no na oji ne hudi se wonu ankasa no onye mfu su bia ne enti wonu atam ababa wa nde se edi ni kopie mu mankanso police station se ababa wa no watu no tuo na chinuwase bi ne ba wo muntem ma etuo no etimi kasa edesi ade wonu ankasa timi de no akoma aposifo se aposifo nya asem no mu hwehwemu na anokwasem asem no sa beto oja no emranti omu wo mankanso ti asem ya wo mati kwa apai 90.7 asem ya no mukuye wo maje se obu kwa kopie mu ewo bochra
ababaawa no omu de na akwa so no eno na nam so ma wo mu so and mochema for no kire say wo mu so ntwema branche no konkuru amoche wo sai nkonkore eno ti ka ho bi ma edane entokwasam pa kese a kese enya asem gitoa wo branche na afin so mochire ma adwuma ye for no wo mu ntam ma sisi amno ka se mochire ma ba akwa ye fra ni Gideon wono so branche no ba akwa atimi atwa ne nsa sekan a sisi amno ka se wono so de akwa kopimo hospital etibi nua eno ada no asema e ko so wo ho no nenne na yenya ne ntie se aposifo ebetima makwan amuma kwa kosi ababaawa no sene eno a etimi edi nchiri wa hye ba ya mochirman kura ya kwa kotwa ne sekan me ye sure se wan hwe ende no enioma pii na betima afiri mo asi a kese enya asem kitwa etie de ani gusu di akiri de bepie ma ba bia be ma sompa tiefo anso ebe na sadi awo kan de emu ohye kakra anopei uhwe kromu a ba ne bambo nsem a prosifo ne ne keka ho no aprobo ne tesen ma wo medase aposifo boban de na susu no obi antimi predict de betimi asi ewo enanimu sanse emrantie no wo muti asem no kura no wo obi posifo kura ansusu se wo betima kwa atake friend say mochi workers no adwumayefo na wo betima kwa atake wo mu eti ade ye de ni de kire den a ye hwe a de beti bia ye be ma etifo aso ati sanse enyoma ebesi dan mu de ye ntimi predict eti nyina ye ka wo ye de ni de kire kakaka ye be firi ma ba eni bia no ye be ma ye tifo so ati na wo hwe aposifo ba mbone ne a aposifo no kwa regional commander no asa de bia ba be ka ho a ese o ma do so kaka na so no emrantie asem de wo ni de be ma ba eti e be si no ye be ma tifo so aso ati yo eben ebio no ansa na wo ye be jai wo no ebia na afe na obi ti asem we de edi nkan wo sompa eso owura no se maame na ye ne den na ekofa saa owui de baaye medase se utie die ekoso pote na kwakwa ye se odo asem sanse saa we kwabna ya wonu wabotuwi saa kwabna yi onu kire se ababaawa no ohu se saa adwuma kro na mu na wo mu wo no abrantie ba kwa onu yi operator akese operating excavator ewo saa adwuma mu wo no abrantie na be fa ne de na moto so e de na konkawe eti abrantie na be fa ne de na konkawe no kia ne kise wo hwema abrantie ne ababaawa na kwa akoda enu ti na kwose da no papa wo friend se omra enkomodi die ma wo ma ye de ombe nyina wi enwumre na wo ja ababaawa no kwan no eno mu kofa santo kwana ba se ono kwa wo hu se abrante bi wo adwuma mu abefa de na kotena mu de na tra moto so akonkawe enti ekire se woni na kwa akoda eti sa nchiri wahye ne ba wo mu ntema ababaawa no ye se wo firi akwa no ene se tuo ne ye den ekasa na woto ananano wonsie dodo eti wo hwa eye kurachi a eba branche kwabna no ene ne yonku bi onu so wona adwuma mu no ene kof didi mu ade sa atuo yi eba ya wato ababa woni tugo ama wotisia no wato ananano mu ewonsie do eben yebeda ase ene amanebo a wode abreyen na ne ebesi wo ene dai mu efiri awia premto ho no yebesan aba na yaba abaje nkyeremu Sompa FM. All right, ebusia for ye nua Ebenezer ono na akwa hafo mpotemu a oto enkra edema sompa dwumadie no enyina nia akoso enie yetesi krom ebisa omanfo se dia esisie ena makunwe ochena makunwe no sen na eteyen yete sa asem na sena yesi esom ede efa na eno nso no eho ama ne bo enie a yede ema wo awachewa asampa yeti amigini na ne de hye atwetwe nkomo se ede ben na beba obine ne dofoti onu obi a wesan se wona no betena afebo wo so ya de ama na hyeme pa enunti matwese kan matwe sutuo aya na bra bobasa yenkodi nkomo yenhwe yenje ade hye nso adwenkyere na betimi aka fa on se like saade na esisi wo man like enye fine
and at least the government should, do something. At least there should be security personnel around because bank crimes all those securities were by never baby so at least if security tighter if you are eating kidnap will be if crowd will appear baby at least a bit maybe so I say uba unim no need the same and I will be sad and to a kunkumuna like commander and also like I was say before no be and starting relationship and I say money be you have to know the person say the way I was sit here and I feel so no be a doesn't mean say I was so cool at least obetin the family council and I embrace all began a court or obet my hand and police say nice message so say money I say omuhudi or more and a government so put more laws rules and regulation a guy this animal money you just say bit now I must animal money at right enti enipa no bi a ye ne wono ekasa ye no etoa so ene de kwa first na ndisa ese se man munjo ya na nkwa ni esuro ya ba adwuma na do adesa wo krom na wo kofie kra wo na nkwa so wo so se obi be ye obone cause the police ni omo etu se no sukuu na ya re hosem enipa te so wono a ba ye hwe ni ma e koso na ya dwehu a ye ntiase ama mani mu aye de sikasem bibia aye de nipa wo sika so oni sika no de aba beto ne ma ye ton ade a ne to enko hyew ndi sika ni bra so koso wo ye kure mu ya man mama we bati we akwaji sika do bati we na be kunkum nipa de sika do ye kure ya ye timi nipa bibire na ayera nkora bi wa nyame a ye ni bambofuo bia ko ba ye de ye ni ato mu so mbegbo ya ho ban no o ma sha ase ku omu isa nipa nso bone kra ho ban de onu so ntimi ma me bo ho ban bra ye be chi nipa na ye be one be ma won ne ti se bia odon onu so do ma starting na twemu kakra nkra sa bia na be ma no ho kire ne pa na wo ba wa kwa kwadulo ma de ama no o wi akira na afi onu na ni ba bete e wo wo so me ba sa me a me pomade e ba sa na me bufudi a apaso da hade a ese me de wo no asem tietia all right enti ene no bi eno no yeguso ye ne dodo no a ekasa ye na ye be koso ba no na wejao no akofo oba afofo e ba ne sa ya obeba omu obedi ya wo wakuma nti e ba ne sa na like bibia betimi aba wadwim seye ano so ebi wo mo bre wo ma no ho kese nti se wono wo oni se wo bre hwe wona se ase like usa yenye mabi wo nchen a yesa na wo hu a eya na ya womne se sisia nkasa no show no aba boys ni team na afin so no fa ye quick money but ni sisi no nso bi wo ho no ma enya de se ebia quick money asem ehu dimisim hunu se samre nso awiye mu so na ye wo because the wotie se dia esi koso ne se dia niema na ko na eye pempi because ye hwe abre bi atwama na etene se eye spiritual money na se for ba ne koso se yi die ye hunu ne sa ninti se e bompa ye na esire nyame so se omra mu emfa emayen if you say sabre die koi die ayade a eno hyipa ye die besire nyame se obeye kama for no bebam amayen please me da wase adwenkyere wo no all right enti abusiafo videos no bi na yede ama wo no amanfo adwen wo nansan akunkum a bai eno bedwa no da so wo ha nana ba ke efa omenenta atena se nana ma minti we no yenye 2 minutes na yedi nkomo menu amedase bebre ya medase bebre ni akwanya wode amame anopai emsetifo mame nsanchia mobiem asema efa makumwe me pese Ghana ni bi a wutie me so ye bema wutie we na de to tim se bema wusi so ana se wasi so
na wanya adwuma bi na woye na wanya obi badane so pan na wowe na tie ne ye eye wo wakono a wontimi nhye wo ho so ene wutua ho ka na mpani sese baabi ato pa kono eho ne yesisi wo enti se wo ne oba atwe mpena na oba sebe ne maame ne papa asiesie no kane no ye bomleki konkoto ne afi oba yi to sebe wo ne egum yirororo ye de ade afefa na triti oba yi anu oba ye oba amamre ne amane mu ni sede nyankopon bo wiase ne ye hyeda kofie koye oba ho ade ne ya wade no agine nkwafiri ne nsem na waye ne ho ade a sebe enya wodi ampo no how much more mpena twe enti se obi ba wawo no atete no na se wo wanya no na sebe mpredu yasa wo take advantage sebe wo so ni mpoku ye ne no fu imu free wo bo ne tokwa wo wie check ne length ne shape wo gina na chi na se sa obey a sebe mpredu yasa wo nya ne ho ade ye wo mpan wo sa kokuna me pa cho eto asumu ana 90.7 eye wo wakono na wo ntimi nhya wo so na wo tua ho ka sa akono no ma me nkyere wo mu wo ho na akodo so person no obi da ena wo mpa ne part time nti wo se wo nkwa ahya wo ena anu obi akodi ya no se me ne wadi ano maame se me hia watam bia mefre wo tam bia pe no afafo no akɔwe ne free untu ahwe ma na wofo di saba no a wo bu ni maame kwase ano oba no de ebu kwase ye news enye news de america ne se boys amutie miye munya ya kunkum no na mo na muntimi nhya makono so utie adwama isi fam o sa metamu yinso ye ngot now this fam wahu eti me bo ne tofa no na me bo ne tofa kwa akɔwie se the one ne me masabe yaso yedu ato ye kɔ ho ya yendwi nunsini wi 20 na hodo ya ye pese esisi mu ye den no wo ye bema na pese wunya sa akwanya se wo mpena na wo wi ni firi a me pa chotie ba bi ato pa kɔ no ho ne esisi wo nti oba no bu kwase a da wani bɔkɔ na kɔpɛ foforo me da se efo ni nsi so nkase me kodi na wu me da se oba no bu kwase a da wani bɔkɔ asempa ma mintie won so wadwen wo we ehwe hwe me nua be mama yentu ye ho fo kakra se na opese oyi obi papa wo ho ye no papa bi a ɔkyena bi se wankyerɛ ni so a enya wo ya pi nti bi obi besere 100 Ghana cedis na wonu se the 100 Ghana cedis ni na ama no na ade kyena wa metua wo ka baka ebeye wo ya ka kyɛ ne sempa cho 20 cedis pe na menya eno sa no sa ade kyena wa amfa sa 20 cedis na obɛbɔ ho bosia no amfa mbrewa fa ne sesika no ayera se wonim se wo bo obi a ma no emwe bi a ɔkyena bi wa meda wase a how because yemu akwenta bi wa ha say emma no be mfie no 5 years ebetete wani so na wato a obra no so nanso ukokum nipa ne sesi a mfie dodo abekwa kodam no wobra bo no asai wonso ye obi de hye nipa na wakum no ebi kra no no mpo na koye adwuma de kakra befie nanso wase obi abrabo wase na busua wankasa nso besa wodachi ene wiase ye hu woso radio nneoma we ya wotete no emma wa yem hyehyɛ wo hu nipa kra wonyini ni biom ene wi bepewa ɔkyena no abekume no emma ya yem hyehyɛ wo hu nipa wonyini ndi biom enti yem aboa ye ho yem wiase no monyo emma ya ankase ye ho na bibia nso me da se be akoye Nkoranza ma adwadai ebi tie yen honhom ne honamani de ya pa ne se nana ba ka ne de sa na asempa nso atuyemfo tworo na ka ne pefe wan kyerɛkyerɛm an kyerɛ se de ya ne ho ade nko wo se ehyen kwan da nsuom okode kwan ye wiem abamu akwan da ababa wa ho ɛno no wode mra bi to ho da bi nti yetu momonefo no ne yetu akura nsofo se ja sa ya nya sa ya jaman nka nya ma ne nka se hyewa ba boys ne trim na hyewa aba nyina no ewom se yetu ye hofo de edin berima no kyerɛ brema nti obra obebre nyina obre de kye nti se wo bre de amade a ene na wasinkete se obebre de ama na ye brama no nso nkyerɛ se sabio wo momefa nkonkodi kwa nti yetu fa ba akofo no ne yetu ba akono nsofo se wotiti mu bowire mpanya da jetimi aboka bi na nso ebewie na aseda ama waye mumu na wie na wasan afre kura bi sase mpa acha wa ba won frɛ wo no wakasa ba esu ama no won frɛ wo je se wa no wasan afre
wahu nti du ba bia na eya nanso ni nyina echi no se ba no so wo mpewo a ma wadwuma nhia wo ba no so wo mpewo a ma wadwuma nhia wo 0598 994994 san komoyi ye je wadwen kyerɛ ɛwɔ mu 0598 994994 wode wadwen kyerɛ ɛba ɛwɔ enkomoyi emu na yɛtumi akɔ yanim ɛno achie no yɛbɛma kwan na wonso yɛne mpanimfo nso asi nkonnwa ɛwɔ ha ɛnom na yɛsuae adwen ɛwɔ saa nsɛm ho 0598 994 994 0598 994 994 na waba eso ebe 0598 994 994 pachopi na waba uram. Hello, good morning. Na be fa paso na say ube bor se mi na wa ya unzusan so no be yo sen ade ba fo ehu pa na se nipa na ya yen cheki ade be se pelo especially man bi o wa o pe be ma bi so bi ti kan da buto no wo pe ba bia be mu se ba wo so mo cha wo na mo yeah that say hello my info obi ofro good morning. Hello, good morning. Good morning. Udini baby Okasafi. Nana Okomonion. Yeah that say my intie we nkomo yi ni wonte ho ne de wen. Nana let's say what you for na matia. In fact, ogro do ko yi obodi. Adonu so ni se o mpe obana na se be ma na. Se no wan kon ko di na ni. Ko ne se na Ghana kia e hot no. Obi eni wa so the bread as o de na de tekwa. Anso no ba ana be ma de na de beche no. Anaso o de bibi be ma no na o pe bibi afi wo. Enti se o wo yire anaso wo kuna. Menua na wo kunu ana ta yire ho. Na man ko se ma no ta ta because ne no se no ya sa e na enti se be ni bi no. Enti no kakra wo no anaso o so yire krampu na anaso ba o no to no. So nyo yire kra na se anye bia no so wo ska. Sabin brothers are purchase your bar now. Usi na obaba we oba papa ma. Right. Yenina ye tie Sompa. Right. Good morning. Good morning. Good evening baby Akasafi. Yo, nana buchu ja hene. Ni ana masen abasu. Nana ye da say. Mo wa ya die. Wa ka no kurete. Utwe kurafo a no tu momone nsofo. Ene ma na baby ase no bota ne sa ware business. Obi ye business a obeso ofoso obeso fidi. Aware ene mpanaten enye jadie. Sanse empana ene dana ware. Beni fo se hwede ma na twetwenyo. Enti za woni ba ma ni dia na ye wagen se kinchina de wontimi eso so force no ma ne ye. Na wono so wo hwe se ne ewusi tie ne na ni ji wo ho. Engo fa ha wo ma. Ade ba ko wo ho so kura ha age ne gese ne se. Enne se ma ne ye nkomso a koto e ka bi mo. Sukumu asore woni wo yire ti wa ye obone a wa ye no obi anu se enye na so san se wo ye oba enti no ni ye ka bi ma no. Se ye nya sa ade na kunkunkum ni nya ida. That's me ho ko dim mani apre 90.7 FM. Oba na di ode me nye. So wo ka no kura kire ni pa. Em se eye kama wiase no kura ebiri ni pani emmo enti yesra moda ya mo amonu duru dom no so mo nka bi njira koto fo. Yeah that say my info obi from so anope. Good morning. Good morning. Well Kasafi. Kasafi bro andin. Yeah that say open me enti we. Before asamo kan ide asamo na dance I want to come my very difficult pa because me team no se man se be hunu be ma for be se be man so sene be man na ba fa no se senio tina be man difference you say tina why over ti be man hisa ti ku be ku man kure ne nyeme igina man be so tu tu fi ko man ba pa serious e me hunu ne esa se ma he ni da ko problema ho chiro no a woni se be ma so ko no ba ko no wonde wadia manti wonde no ho chire ne da to ba ho che o be chwa o be jawo no ko ono no ko yi wo ja no ko be ma so o hu nsan ya na wa ya wa mutia ma be abi onya butare akofa kan sense nya bo ti ma he be nya budu ba. Right. Yeah that's good morning. Good morning. Good evening baby Okasafi. E pa do friend brother P Kasafi mpa. Bro my enti wa no pay. Masa madam Asipa o jumadi amu na no pay me chema ti ofo ina. Yeah Joso. Ai pe for kan se mi se o ko ma pe no onye bia no ampa outside.
enti ne ka ma se ne se o ye be ma na okoko ba e se okoko ni aye chire no yen so de yadwen na mpanifo de nimdi emu do ebe chire asem we mu de amayen wo ha eno. Hello, good morning. All right. Yeda say yemfa of redumadi no ensi ha enom na yenan ye ho emratiawa ye ba ye be mampanifo akwa aba na afi ya hyase yedi nkomo de afri ha enom. Adea Akye Abia adwumadi no a na waso aguso Sompa FM ni 90.7 ye adwuma afri Nkoranza wo bono apuye ye ba sisia oba wo pe no pa wani gina ho wonte ne ho kasa ye tiase pa